pacho omo frame me ya kasade me pacho omo frame me am so me ko na chese me nso ebi wom kai ha the same hospital one you free mommy and nyina na ni nyina ne se no achi nyina kura no ene ya ene wo haw me ni anigye kura dumre bi kura me fa duro senka me no na me baba ako na ye no se ma ade na wusu okay ena me de Chanka kransa awusiafo maame na nya ni kunanya obai soso a oye real wife on so wanya anti ka okay maame akwesi sai me pacho atete na ode me na mu no ni akwesi nyina ne se enu achi nyina kura no ka ontena faako kura ti me suro se bia no wasa akofa ade foforo abeka me ho na wasa aware na wasa metwa so okay me hwe memma to pese uja aware no oh we are not same bia na yeto ohunu abrowa no so me na nansa na de bibia nka nya yo ise ni enu na chi nyina no nhwe me se bibia me na sesi anya ade a obeyi ni sika se wo hwe me Sompa 93.1 nhwe me nkwala no so kura no onim kwanya a wo fa so ataade kura wo hye so wo school bag wo school mpabo min nyina ha no mu ntwa toro ento ne so se wura me dem na okase ya ataade we se wo na oto ya na wo na o ma misika se me nto ma akwala na minim e mo de wotimi to dress wo ho okay maame na okofa no so one na wo e pacho wanyi ni pa anti maame na twa wo pacho Onya Mmrantehene na ni afikakra. Okay. Obese omuna samoa. Basha. Oje si fufu no. Okay, me oboyle de konanim. Okay. Abayafo. Asem hi anwene. Yankati abema na kan o asem hi anwene. Omono ka yema si producer mrem na emodena wabo afasem no hono oh fabra if it's yeah 4 minutes as 5 minutes be yo bema wusu kantan kankani si producer me nim se yankata na nim so ana kato ni mu nyi okay osu emode be no agba fasem no ofamida say mami de asem ne by na chese aye arehosem ni ade bet em say okase nyina ofadru ba bia ni su ne ba na eba na esitie no omodo utu adus na wonu mu aduru no a wonkwa na nyankopon de ma wo no ubenya ntimi nu aba ya na wachecho re because na aduru so ho so a wonu ya ifiri umojam yeah I'm said for the last time call check here no now what you say a doctor for ne say this time yare no eco form one system no okay any ade nti chicho re why nyame ne yalsafo Mmrantehene me frɛ ni kunu no ene ni di nkomo na bibi nti me mfa ne di ni ntudwa asɛm ama me ne kana ye no kre bibisa ne sɛ sei obai one ne ware anase ujai no onu ma na ujanda yes ana wo kire sɛ adentina me bisa ne sɛ anam sɛ well
ye de sebe ya yefidie mpamo aboa na nkasa na ebehyimu na o che me say adentina wodi asem na ba radio station as TV station and am so me bisa na say as a police officer no ya aware say oman we mu no say asem ha wo bia wo ho kwan say wodi call radio station TV station constitution no makwansa yes and also to make crowd the co brookers ma akwinsa for the kire na adwene e ono ankasa ni decision wo pe brookers baby your time petition VC10 your time petition be ya brookers yeah otumi ho kwan so de be kwa ma akwinsa for na kire na adwene e ono ne right o say bese mo hunu we no nyina yeah so we no awe na hene say brookers no VC10 no yeah baby a ton petition oh there be amono nkama se mame me fancy ekura me ana meka ofana se wa wunim wada ma wa nkasa so ba wi ase nyene ana me be wi ase nyene na me ni sa company no amede hunu company be ana company be na mo de hunu brookers no ofa ensa no wo na won pensa no nche se wunim ba bi eton hunsa ho ana me ni me kopede ho okay o de enfa no to me amede pen ekura me ni se brookers so ya petition unim de wunim pa ena ensa no so pe na wompe obi a wonim ti num bia nim sa no mofa wada homa enti me ka sa cha ne se maami won na de na asema ba be dan yen sese no se wono de wanwale maami wo Sompa ha sei enti enya de se de me ka no ko be yima no enti yare na asem no na me pese me hu se ye no kra na se ye no kra no obi sam se wono na di ace ba Ghana na enam se da bi eno ti se nya news de a enyo na de yare ne baaye yare ne wahadada nti se wanya ne so de ama na area enye news na che se osi fie ma no wasa de AC so ataato so ye japade ma na yare so ba onye na maniti tie susu ade body hono faaye no nti be ma na je atum se wa ma obai yare na baha no e na wo no watch se be onya no wanchre that's na manche bishim maami na de na asem ba ye se opese atim se wasem na se wuni asem bia ka anasa asem ne ba ye no se nka ya mfrew anasa ba bia wo ya mpa ma ho na beti se ye ka wasem wo emframa ma na se TV ne so ana chese enso ya nye adwuma yi okay no na how that's it all right that's ne modna wa bon wo asem no ho abusuafo de adro no maame abe waba nti mama ofia nti mama yene ni nkomo na nkomo na chi no me wa hia yi ye betoa asem no so mama ofia yo Sompa 93.1 ai alai Tayasisie de kwase wuo ku ade a eno ha ne Sompa FM Asem Mpe Nipa dwumadie so asa minu ya obi bu kwase a say ya sori mu say ya wade mu say ya dwuma mu say ya mpratwim eno ha ne Asem Mpe Nipa dwumadie so Sompa FM na 3.1 dia seba ha no bia ofrem Mmrantehene na badwafo awo number so na yehwehwa anye no 0546883287 ana 0243585878 Sompa FM 93.1 Asem kese bia de eno ne Mmrantehene program no so ya boy ya ba Sompa Tayasisie de kwase wuo ku ade a eno ha ne Sompa FM Asem Mpe Nipa no ne Asem Mpe Nipa dwumadie so Sompa FM na 3.1 dia seba ha no bia ofrem Mmrantehene na badwafo awo number so na yehwehwa anye no 0546883287 ana 0243585878 Sompa FM 93.1 Asem kese bia de eno ne Mmrantehene program no so okay ya boy ya ba Sompa abusuafo lumba o se doctor bo obi atwene ho Dr. Abe walande na walande ni yipa se kan ya de ho asem se na se Dr. B P ha se na che se te se de odi amuku ayen katekwai ono anka sankate no wo ne moje mu dada anti odi ne yan katekwai wo ko ne dim abusuafo asemu mama ya be me mo akwaba Yeah, that's say
Awurade adom. Yo. Okumpa da ni so me mo akwaba. Eja nana. Yeah. Ena afi maame mata maame nurse. Me mo akwaba. Yes, Daddy. 3 killers ura. Yes, Daddy. Adron de nya na aye de betu din da. Ba odin ne yebo nti o kan ye ho da nanso yaba. Owura ye da wase pass o de abedura somfie mu. Ya ye kan ne se Awurade fa ye mu kasa kire wo mba. O ma se se ni da so asa werɛ ho asa. Awurade fa ye so gi wo mu. Ye nim se o ye ne sa da. Bra wo boa ye. Abusiafo ne yatie ne se maame ya be oba nanka be yanka kaya ne kai mo se maame ya be no da so ye na adwuma no nti obi a anko ho titia sede moa munim no sede mo age na tomo no sede mo abɔ mo nsam ma na wo bibidura ya se mo no ontomfom maame ontomfom ya de na the only person in the world that afefia konya second sense edro no hweli pa man be baha o second sense edro nam se bema hweli o so me boa o so bo no aso bo so le bizi ha ma ni kire no no o so me boa na me di agro maame abe obey ojidi owunyini o second sense dru wuchinyefo bia fa o patient ko eye titia just second sense for cancer na ana ya de afre no epilepsy twire cancer no itimi to ho ba bia cancer in the skin itimi to yem itimi to mrebo ho itimi to bibia ne ho hene ya de ne ho ahomete papa ba kono no enti abusiafo ne America ne se maame abe no kwase ne hu na suro no wa bibiduro mu papa na ninuro hu enwanwa ninuro enura wodidi djuma no hwe maame abeo ya bon na adu papa ntira maame na nyese ni dina be no na ama aye hu aye du papa ekura no ntira adro ne de wutim misa na ba bi okonya no ono kura won kire na ka me ne tu na mo ya nko kire me o kire me tutsono brada ho do bibiri wan kire obekire that you me dase mama abi papa what to say Kristo adom nkunimdie nko a wo mo a ya declare wo mo a ani da so asane abusuan koto wo matwene na nyame ye obi adom na ye kire wa be heba clinic dia nipa na ka akoto na atwene no oni de bebo nkomo nyame adom dudo na obi ankasa ma ho ama ye nin hu kugoda omo dan fidie so atwe om hu ogya nyina de egu om mu mfie bebrebe otoma ho de nyina ama om ha kire se om nyina doctor se wom ho ato om atumo eti deda wom yemu a ya operations 9 num ni da so asa wo hia na wo hu so ono a enne omo colors started changing abi heba clinic enya o Awurade bia wadum yen no Awurade a wafrɛ yen so obesoma yen na onya yemu no di achi no enduro hodo de ma yen wo si ho no apɛ na wadura pie ebo ade do no kwa minim sa me de ma wa wo ho beto so me de ma wa sa obetumi anyem eni abi heba clinic ebi ha obanyem na bia mfie nu biansa na yachi sabre na womre wabɔ so ba wo ya akokora nso ano wo be ma na emu guba enti misro so opentam pa nyinsen awo nda bia wa wo be mienu miansa biansa na bia odu mpeni mfie so dia eni aba bi ba akopa na me kan foma wo se bra abi heba clinic na ho na onyankopon be ba be hia na odi ma sera no ne hana odi bi ama wo so ayeba atu enye ya ho odi mi si de bia me kan empa bo ahodo a nyame nam ye so bo na odi ma yakoma mu se ye mmo ni eni ma yarefo ne ahiafo ne mobrofo asabre eni da so asa bi wo ho kra wade egu
omu nyina onyankopon seretre ne nsa ama wo okay enti wo nso bra maame bi ba wo ho na osan ba na ofre me se Mmrantehene makọ maame abe no ho aba wo na maame no oyekama otinani mani pa bia na in fact antwase o kan asem famla no hwe me yade no maamoa me ho nti o kan se me kan me se ne se me koboa me ho aba na o kan se obebo mpaye mam na o se obo mpaye bi ma na me de na mani ho na o se Mmrantehene mpaye ma me ne bo me no bo ma me se otia aso mpire no a kam yade ni nyina ayrai oh pao wase mpaye obo ma no ono ahunu say yes bibi yade bi etu afiri ni mu na honhom di akiro enti se wo break sa honhom na bo stand nipa no ho ahyase na eto ma me na kan me ma mi sana kwa so obeje wo number kwa no me kura ma anwene se mehia no bio ene wo frem say me na me ba ya me beje ma me no number no na de ma me hu ye no say oje koye no achi no baka tem se number se na enso na me say oh sorry man cho last one na me cho no de eno akire mu say me na beje number na achi me ba say anso na me say ma me o koye no wo say be kwa Mmrantehene na ma ho bo aso ntime say se ma me bo me hu yi na ma me no bo mpa ye bi ma me sampa ye ne ma me no esi su bi wa ma me no wo ho very good so frachem area down good in fact let's say no kan say wa kwa asori akwa adifo abompa ya abo na me mpa ye just 10 minutes no de ye wona brabo no na adwene ne honhom eni de fie no oso onhia bi da nso aka cha say mama ana na anti asori asori na mo ne kwan na clinic nso na mo ne kwan mo yara wase abusuafo mame abe na kasana Dr. Magic Dr. No Size Dr. Esagro wokwa aduro bi obeya ma wo bi anom aduro bi obeya ne koko form aduro bi obeya ne katekwan aduro bi ho no mo a stew na de beye na wutiri ya na wokosa ho yade a yede aduro ne ye stew ma wo enti abusuafo ni nuro papa na nwanwa papa bi baby sam say mama enti wo no wo rufuru nkwala abdom no waye aduro na mse wo debi mi na me koko no to koko na do no de wo fie na o se wachini wanante na se ye ka se o megina TV so no nkasa de a ko be ka kire me se bibi duru a ewo ma we mu o be ka se me ye number 1 na mum ebia no bibi be funti na me so number 1 de awrade na o ye number 1 na me ye number 2 se Yesu twema na me mapa wo se ma me gitumo na wo ndo de ehu mi de misuro se yade ama yade fie miensa pa na maba ni na wotwe na me ho ato me akese matumi anante abaha ne de me ka se wo nduru kan fo awrade o de ma wo e ka se e kan abe wesita me se so obi pa wo a wo mra obo ana de kokobo roba emoja no woko de bia wo papa e papa e wo papa enti se bibi sa na e hawa kokobo a because wo mu ntwanche bi o be twa no na ko no me bia fifi nipa do to pa te se bayore na edipa no seminti min trans enso nyame nti acha 7 days sa no ma na fifi utu ni nyina no e be hye ebi ye koko ebi ye yarebone amintumi mbodi wa ha ebu a mo anko anegum enti e ma mo anedro na se kum mo anefiri ho wi a eno ano no sese wo bi sa asankomo ya na mudie ya mepie suyi se mo otumi pa ka meka cho so obema ne yire ne kora ne nyina ko omumra na me bisa me nyankopon na nka onje won because no ya de nbo na ye honhom ya de nbo ha na enye kwa sa do no waye bida sa ya de no waye ho dro da ti TV so na me ka bi ani a cheme o me mo bi ancho nti misru nti wo da nipa no mra nti wo de nipa no mra that's all nti secretly no na chese okay abuzafo mame abe ana motene nka no woni okumpa dani ne baya woni mame ness 3 kilos wura no ne baya mame 3 kilos no da ko ya fa bi we kire me ha why wa ma check up am from bro we here check up me hwe keke na so de nani e be twa send me de me ma ye ne lab am from bro mame obi odun so pi no so mo wo ho adu oh adai I don't dear that na obi a we do so 7-8 times a day oh I know they send there just a night
dana wo dwonso bebre na wo ba be heba clinic ko si na nwumre wo koda e bia wa dwonso abro so amienu de ultimate nwonso kra eno eden 2 hours kra ba wo ba dwonso mfi ansan no wako retention of urine no ultimate nwonso ye de ma no kwai wa ma bi wa magina adru mpo wa magina adru okacha me se wa dwonso no anu wa magina adru me ka je se bibi da ha wo bra be se o se da bi mama dwonso na na ha David wa magina adru ma dwonso se mi dwonso ba na dwube 9 quarantine and ha me bi Saturday do ba Eti Johnson said do so a your problem say maso so a your problem eh makra de ehu say ba ma de kra de se ko sha rubber ya ko sha rubber ni eti wo pa bra na yade na e ma wo dwonso no ma no ye yi yade ni mfiri ho na dwonso no ba wa baba prepon e ma hania etua ma dwonso eti se wo yo ba na se wo dwonso na wo dwonso mbe yi a hania bra enu nya mema hania duro ne edi tu no enu nko ne na duro ya oni pa miensa wo ma me no oba yi ya Tuesday say he say anadwe o dwonso be 9 no onwonso 1 week no onwonso this ekotwe ena oba ya no yare na ewo de yam ni atuagu no ho atuagu my video mu nyina ya nsa na me se wo hunu ama na egu mu a nkofo egoro ho na ya ma wa edura edi ya yi no wati ase okay Mmrantehene woni bibi broni fita abeji awo abe heba clinic na wote Ghana ha broni fita uhunu no ade ya wani card we broni fita ofre bibieni na oba broni fita o moti bebieni baba nyinsei obebe nyinsei na wote onje bibi drondi broni fita ami amano enti bufa no man ya bro me ka se abe heba de no kura nyame anim nda bi de besre me ka se me pampe me mpeni fa beto mo chew se mu hu me mobo na mo ma me title no se me defense yeah mo besre ni de ade se oh e be ma title bet come on okumba fa numbers ne be bia mo Mmrantehene na me da se de kosu nyina kire se empanyin se bofre den and ma kosu na sen kosu adidi ana kosu ayi sa so na nkwan ede no na twebe ma akonya pre ho msifo ni kire mo kuma seta no so apatapa new site Abuakwa road Abuakwa kwan so for lie kwada so hyebu a na chese wadu ta no so junction no so no asoda kese mienu ana be mo ho ne ntem se wadu apatapa junction du ha ka che driver na meeting se bisi usi ya fu ani hwe ngo nsani fa so bo se taxi station ho a yesi ho nyina abe ka che driver bia ho bia se o ko ma me abe ho bia edo beba odu sane popo na utwa nsu no o yesa ofro popo ba ko na ni nifa so bo se eben road no eben kwantempon no sa wo ho ode na obekọ sanity edo ti u see cyber shanko for say mo high ho because last nanti a ye chance obekọ last me drew Johnson ho no car say etwa mu main road ni na me etu si form anu atiati kwan no so o sane popo na wo nsa nifa so wo tra ka anu mukra nya ma ye ntui but wo si kwan no so dia sisi anu aba bi so wo njare dindindin pa dia si kwan no so bra na exercise ne kra wo ye no obedu na ye no kra bia ye de afiri so etini nyina mu no na ye de abofo yi mienu ato ama so be frɛ na waje mu nkyiremu yesre sickle cell no kan si sudua se di kan frɛ ye na yenkyerɛw de wo ho ansa na waba se na be ya wo ba eme ye mpofuru mu na obebo ho ansa na waba amabofo nini 0243 34 53 92 0243 34 53 92 0506 46 02 08 0506 46 02 08 upuso amabofo me na ebeje oso tentem o ba ya Mmrantehene ye morning devotion na wako twitwi adwuma ebra adwene nti no so te ade no so kora ansa na okay ye ko no manoma kruma yimpiribu kwa be da wase Mmrantehene Mami Grace so se me ba me fa ne nkram en kan show so chia oh fine oh
asa eju suicide ayo osi ya min shra pa una wadi adanse no me na me direct no be do one adanse ya min shra be amuso no aboboro da papa bi oh yeah me ko bobo fo akakura kakra ozo no atu anwan so da ai ya ne na me site na me wasase ya workers gumu a yetu anwan no ba yetimi ye bo Sompa fo abaso pa the whole ye were records a e kire say Sompa fo mo boy advert no yeah ye were records ye bo na ho na betimi abo dawuro ama achen keteche oba ma who dare you advert no na no papa bi bisa be say na unua pa ne Mmrantehene na ai na me say ai jitum me na chiri manan ne yo ampampa wose the whole masse Sompa bera wase Sompa na leadie ba bia mebo dawuro bia ye say Sompa de kratan to ho a mo na mu leadie Mmrantehene wo na wo leadie oduma che dia nyame de ache me no e che sa no kura so na wo kan tia nyame wonya me dai okay mame kejagu mienko Mmrantehene na asam na asa bre na asa asam ne dia sa wo asam de be san da bompa ye mienko me pa cho amafo me ne mudi nkomo na anwumre a mo hwe me pa cho na be se fama nkofo de wo bo wa de ne na asa tata de na fra page de wo honhunu de stroke aye no na wo ntumi nsore nantem fa cho mo fa me kan me na ma no enka me wo mo ya re bebre me ntumi nkan ni na me sirawo dia kan kama me wate kama me nyame be hirawo nyame ho de da wase so aye yensa kasa fa ye mo hirawo ma wo pesa wo ji won fa wo mo bra na be hirawo ho anu nyame no mo fa se dan koma ero ase bebre wadom ti amen na eno abedwafo na kompeso mo tete o pa o abedwafo no o wore jawo me chire wonu bibi ketu wa bi eno ade me ni ho ba sa me yi bitiri fa ba bie o mo yi me santo no na me si yo matiase se dia atia me abu abo me ya so ya o ahimfi na se mo nyini dwan a ebo no ye dwan mu a ho ne de agyew o ze oba fo ya se o su tue dwan okay abuzafo ya da mame abe ase the Wonder Woman no kwasem nie na oni abibiduro ya ne de ono ankasa ode ne ho kura no o sa atwa ne ho suro no ho hey oba we say be ya dare 3 match ai aja ono wase o ade kwakwaro be de hunu na kwam ono wase pa abusuafo kwakura mafia sine no bomodena so be hwe bi na wahwe asuade pa wayo si one ventures one tarawa media na akabar kirimu enya sem ketwa kwakura mafia akokora woye mafia Mmrantehene na ye mafia akokora ye mafia munsem doso kuma ustars no ebi wom wayosi akabeneza kwakumanu na konfo kolege memene da bia 8:30 to 9 p.m. 30 minutes ukwera ne aya p 2 o'clock 2 p.m. to 2:30 p.m. na krom so de abusu asa open munsmetia fra 0249 942-842. Wana waso asene no ene 21st clinic nia wode sciatica echine no omra honom na etuo ntwa pe asembia mfana asem ko 21st clinic wo bo wada enya sciatica nko a enyara wa akari nyina na sciatica de o ma bia de be free so be ba no wote de abe heba kende kono waso sisia no kai wonders are never end ne modin ha ye no anodene e wa patrapa new site tano so kwantempon ba bia so da kesi mi nusu kwantano so pepepe wo fro ka na wo se wo besi abe meti bia nim ho passenger bia nim ho driver bia nim ho extra comfort limited sa unya second sense ya dia uko extra comfort limited ya watu peti tu wonde mattress nkwa kase ne nketwa di mogwo ne di mo de orthopedic no a woda so na massage wo no nyina wo extra comfort limited midi mafo herbal center Dr. Tam da so no obu akwagogo ko pass last stop honom sese wadan ho ba kwantempo no so midi mafo herbal center go see there we for somewhere power ministry and counseling wase onipa da sani bia bibeji wo sunsum jedu bibejeje wa
fo ani kyerɛ hɔnom na wɔnyɛ nneɛma nyinaa ma wɔne wo bɔ mpaeɛ na wakyerɛ wo deɛ ɛsɛ sɛ woyɛ na wobɛbɔ nsɛm ama no last minute wobɛbɔ nsɛm ama no last minute ha jaba kwaku a okay yɛnkɔ yɛnim ntɛm so Semens Herbal Clinic ɛwɔ asɔkɔre mampɔn wɔne wura bank no ɛna di hwɛ ne mu nyani na kɔhwɛ hɔ sese wɔ so obedi wa fidida na fidida ne mu no wɔde days bɛbɛto dwa ɛnde yɛ free screening na yɛ screening wie ne hu sɛ yadeɛ wei sɛ wa ma ha kɛbɛku frɛ dɛ enti gyi no we na wosi kan so kora adwuma wura no wafa ɛka no fa na yɛde fa so ama no watua na wanya wahoɔden adidi ada ama nneɛma nyinaa awie yie ɔsa yadeɛ bɛdwane awoɔ no sɛ firi baa na afiri bɛɛma diabetes hypertension dwonsom yadeɛ bia prostate yadeɛ bia master typhoid anaa candidiasis menstrual problem biara wo liver na wo kidney ho aka relax nutritional counseling ɔbɛkyerɛ wo aduane yɛ sɛ wodie ne neɛ nsɛ sɛ wodie na wankɔhyia nkwanhyia saa didie ne nom no ɛno so ɛkura yadeɛ paa na wawie wonum nyinaa na wagye wo no wawe sɛ gu doctor na so bɔkɔɔ ne ɔne ne mmienu nko a doctor na menke gya so na nsɛn makɔdwɔn beregɔberegɔ fan club nti mesrɛ bɔmmɔdena na boa me aduro baako pɛ ɛna wɔde ma wɔ Semens Vital Herbal Mixture yɛbɔ no mmara ne agan ne nye so ne ɛnyɛ easy bɛrima bia ntɔ mbɔ kagu da bɛrima bia ntɔ agan ɛmɔ kangui me na meka kyerɛ wɔ bɛyɛ wo ho adwuma ama apie firi honam ani ma wo hu sɛ yes ɔbaa so no ma yɛ ɛma na tenka no kɔ soro paa nti ɔbaa ne bɛrima ɛnonom agan aduro yi bia yɛka ne sɛ soro do kuo ha gangan mesrɛ wa bɔmɔdena so bɛkɔ baabi ɛtɔn abiduro ne aborɔfo duro bia no akɔtɔ agan ne bi wokɔ Semens Herbal Clinic a agan no nakam duduo bia ohia bia wɔn nsa bɛka wonu ho sɛ wɔtɔ agan da ɛni bɛrima bi ahwammɔ sɛ bɛrima bi sɛ medeɛ me ho anye ne ho mpɛ sɛ aduro no woboa ɛna ɛgye sɛ wogye to twene waanom nɔmba no ɛyɛ 0240 6160 0240 616061 odifo Samuel ɔman homene so ane problems nyinaa ɛkɔ fam ɛne sɛ na difo dwuma no ɛyɛ sononko koraa nneɛma bebree tantanta difo no bi yɛ no wasɛ de nyinaa to agu no deɛ wɔse gye sɛ adeɛ nyɛ wo deɛ na so ɔmmɔ mpa yɛma no nyɛ wo deɛ no deɛ laalae kɔɔba bi koraa wɔsinsire ni so sɛ wobɛgye loto nɔmba anaa wobɛyɛ dɔbo mɔni anaa sikaduro no ɔntɔn wɔ bia ɔntɔ bibia ɛwɔ baabi ɔno wobɔ mpaeɛ no wobɛkyerɛ wade ketewa bi a ayɛ suntudi ama wɔ anti ablɔko wo biri bia wo nipa koro yi ɛke hunahuna promise and fail obi sɛ ɔba na ahwie gu animguaseɛ nko a woyɛ papa ma obi a na wɔde animguaseɛ ɛna ɛda waseɛ yadeɛ kwanko ne ɛdenfo a ɛgyegye wɔ wɔnom wiase nnuro nyinaa bi ɛnkɔ a ɛnyɛ honam fam yadeɛ ɛyɛ honhom fam na obi de atɔ so ɔsɛ bra no ɔne mmɔ ho mpaeɛ kɔɔto sɛm bi da so amada bia wobɔ birimbirim spiritual marriage bɛrima bi ne wobɛda ɔbaa bi ne wobɛda akwantusɛm wawaresɛm wadwumasɛm wo store sɛm wo store no na wɔ customers paa o sese customers ne nyinaa yanka ɔmo nyinaa adwane ɛdeɛ na ɛsiiyɛ wo ne obiara tɛm wasɛ da tete wo nneɛma so sɛ amanfoɔ bɛba nso baabi a ne bɔɔden no ɛhɔ a na ɔmo koro bibi wɔ akyire odifo Samuel sɛ bibi wɔ akyire ɔmɔdena na bra na wɔne mfa nkotodwe ngu fam bibia bɛde to yi ɔma bɛbɛyie ɔntoton ne wɔbusua ntɛm saa na ɛteɛ ɔntɔn wɔyɛ bia ma kɔfa ofie agya padeɛ bra nneɛma mpa yɛ ngu so ne afa edwurum paa abusuafoɔ bɔmɔdena ne kɔ ahemmoboa no agyaba family house ɛne yɛwura kasbin dankɛsi esi traffic light ne so no ɛna hyɛ fɛn soɔ woduro ha wobisa sɛ odifo Samuel wɔ hena obi a wɔtɔn adeɛ wɔn ɛyɛ nkonnwa na filling station fo no nyinaa security fo yɛwura kasbin dan anim obi abɛkyerɛ wo agyaba family house very very close numbers abɛfrɛ no yɛ 0504 58 8454 0504
588454 and 0578 40 5519 0578 40 5519. Okay, I was for Mama Memfa Win Munafi young corner wa. Me the way for more nafi me the adwaton de go ho na ya toa ye ndwumadi so akiri adwaton de academy de nyina bebre mo clinic bia pie wo de bibiduro nko na ye adwuma ye fe no one family na wose me de se wo da sani se me ho ba bi ye me ya no eno na ye me gima ba bi eno pa na ye me gima ba bi wose wo be se me haya me ya ma beti kase eye me ya me kotodwe ya me ya me chepe eye me ya machiri beremu tutume sa bi en wo peti o se en report sa problem we dey call Sompa police station obi an fiu if say ono protein na akoye complain amana kura bia na kotodwe on so eye ne ya na what dey fa call one family clinic waist pain, thigh pain, neck pain, back pain, leg pain, abdominal pain, pain, all kinds of pain. Yeah, ayemiya. Okay, wobowa. Dedi kan wo abibidro tatahwe pa o de bekiki yade no afi obayo massaging obi miemia watwetwe anyema yade ni bi wo ha wo yen sa no wadwan ko ba bi ofiri ba lab mfidi ho de bi firi wo hunu ade kora akɔfa sa yade no abre wo afi wode afutu ama bia style bia wode dakora na ama eba ne sa ne nyina obema ho afutu na osese wo fie na untumi ma wo frɛ woni a obetu moto kanu aba na wabesa wo yade wo bombo na kire wodo ne bibia ye kama kuma so wo patase estate Johnson hwa woni brother man ene ben brother man sport wo ben hopa o twifu praso wasinfosu wo wagona so edru wo mankesim ti wo mankesim na ho ba bi ya don't come to Kumasi wo ba Kumasi a wato PT2 edukuro no a experience kuro no a na mo de sayade no ho mesra cho number to ho save wo phone so ma ya no number bebere ba je wo phone afare delete bi na save we to so na we na ba je wo nkwa be mo ayaresa 0546 68 6817 0546 68 6817 abajafo momremwe be mano nanum sa me de isa me yira men ko na isa me nam de isi be wiase en se hunu ne mra tanta ko ana okeka ye na obey edimirika tentani sun abeto yi asese itime boano se ni penwan nkoto obi kwa omono yo kata chome dasi emfancha kesi ma otumfo do twa ne mfanse do twa ne mfoni nana otumfo cameraman nana entwebu asiako na obafia ha nana mechiao na menchia nana sumankwa hene bafo chao mopa asemi kata chao bia obi ntia sese yenwa bai wakata nanim ya times ne ya na nipa ye pon program say ya no obi afre na obeka asem se no wakata ne nanso for the sake of nkwala nti na sa ya de we no ye ne Ghana kata chao ko South Africa omusro malaria chain HIV omusro malaria chain HIV se we senka South Africa anka we ko bosi because normal bi ho no mo a ya na sa ya de we no se wo hwe omo South Africa no se omo ba ana se katacho ebia na oba minim de ebia ne nsem no wanwie ke bia wo bi ka eka wansa na abanan so mre ni minim de minim pacho obi ka ho kakra wada ma kwada nana se kwa ho de a wada roma okay menkoso okay medase eti de ye pese ye kan nyina no se ye wie program aya na obi na ade na omukata na ni ada mo mesra mo
ɛna medical ka sɛ yɛ South Africa nka wenka ɔwɔ post paa ɔwɔ mu nso HIV ne yɛn Ghana ha deɛ sɛ obi hu sɛ maame kura wɔ bi sɛsi akora mpo na ne mma kura no sɛ be ayɛ huru asɛm anaye obi a adeɛ hu na deɛ tie ne saa aha na deɛ tie ne katakyɛw yɛbɛsrɛ asɛm a chief producer ne wɔkan ne te sɛ bɛrima ne ho kora mfɔe ne ho mfɔe sɛ wagye obi de hyeɛ aware no na hwɛ situation a wode na fam na ka maame kura akɔyɛ ne sɛbe wɔnkonya wei a ka maame nkɔte ne baabi sɛ deɛ aka na kyerɛ kura gya na rɛhoɔ ya edurumre bi kura nyame na baa mu a ɛnka sɛbe wɔka na no ɛyɛ sɛ nipa na mekɔɔ no wɔ no sɛnka bi a coincidence bi anaasɛ bi a wɔboa me anaasɛ wɔdwene me ho ɛna bi a bɛmɛn bibia kwate aka ne koraa na bia bɛka me a yɛbɛtena hɔ saa anya ne ahwɛ na wei deɛ saa nipa yi ɔno koraa saa try kansɛmfo kyerɛ me sɛ wotie chief producer asɛm o kɛdɛ sɛ bɛrima no onye nuhu bi ma wɔbaa yi ɔbaa te ne baabi ɔsɛ nyɛ news mo mmiɛrɛ saa deɛ wɔ yi o yɛn nua no mmarima eduru mmerɛ bi a yɛ ana yɛwɔ tumi bi sɛ ma ware me na ma ware deɛ mepɛ na meyɛ wo bɛbam kyɛ mo ntie ne o sɛ wotumi kɔ abusuam kɔsrɛ wɔ baa de ne kɔ fie na yɛ ne ho adeɛ na ɔba wɔ hɔnom a ma menka asɛm kyerɛ wo still nyɛ wo dea ɛwɔ kwan bi so sɛ yɛ wo dea deɛ a ɛne ade nti na sɛ sɛ wo ne ɔba te na wɔyɛ ne wedding peepee ne sɛ wɔwu anaasɛ asɛm bi to na wonkɔnkɔsie no na wokɔba abusua amaneɛ ɛno nti ɛne wo kyerɛ sɛ wokɔ fie kɔware ɔba a ɛsɛ sɛ wotiriti nipa no sɛ asɛ nipa sɛ wohwɛ yɛnwua baa ne kunu yi a yɛka no asɛm yi sɛ wotie ne nkɔmmɔdie mu a wotumi sɛ ɔmu ɔbaa ɔrespɛte ɔbaa na deɛ ɛbɛto naa na sɛbe mpere aduasa ɔno anka ne yɛnim sɛ yɛsɛ afotuo nsakyɛ nipa na ano yɛka saa asɛm wɔ yi afotuo nsakyɛ nipa ɛgye sɛ nsɔhwɛ na obi wɔ hɔ a nsɔhwɛ ato no afotuo yɛto ne bi nanso deɛ wɔyɛ a na wɔyɛ katakyɛw yɛnwua baa ne wɔka asɛm bi sɛ woka saa asɛm wɔ yi a bɛrima no yɛnya nteɛ sɛ saa deɛ wɔyɛ ne nkwasi adeɛ a wɔyɛ wonyae nti yɛwɔ ansa ne yɛnim mmerɛ ɛwɔ so no ne wato apete kurom hɔ na yɛ ana akɔyɛ nkwadaa no nti ɛna yɛ ana yɛde nneɛma bi wada kakra sɛ nte saa paa deɛ a kaman no wɔsɛ sɛ ɛsi ɛbɔ ne din na sɛbe yɛhwɛ sɛ nkyekyere bi a ne akyekyere sɛ yɛnya nwi asɛm no katatwa nte saa wɔde bɛpete kurom hɔ abere bi duru a ɛbɛbɔ ne din no yes medase because wɔnya nwie na deɛ tia ne sɛ yɛnwie bɛka Sodom and Gomorrah agyapade a mu gyaa ne hɔ a wɔ mu kɔ a Lot kɔhwɛ n'akyi sɛ ya ne yere kɔhwɛ n'akyi sɛ ya agyapade nti ɔda ne nkyiri sie no ɔbɛyi sɛ nka ne kunu n'agyapade oni deɛ yi o kɔpɛ so otwa so na wei na aba ebi a wei deɛ yɛ kasa ebenya ano aduro yɛbɛboa no ebi a deɛ ɛbɛba deɛ na ɔso mu ɛnɛ nso to nkɔpɛ sɛ nkɔde ne ho ɛkwan bi so na emom saa ɛdan na wɔde nkura ne tim siesie a ne deɛ ɛnyɛ yɛ ne mmra ɛyɛ Ghana mmra so ɔtwe ne mu tan yɛ so ɔyɛ adwuma pani anaasɛ ɔyɛ aban adwuma bɛde saa na mɛka no so ɔtwe ne mu tan ne bɛtere yɛ paa ɔbɛyi ɛma n'ani ɛnyɛ den ɛwɔ kwan bi so efie wɔ deɛ saa ɔbɛyi a wakɔfa nda bi a yɛka sɛ yɛsɛ mmaa edumɛ bi a saa asɛm ɛwɔ ka ne yɛka egensi mmarima nko a yɛsɔle yɛsɛ mmaa yɛ abada mu ana mokyekye mo ho wɛ yɛsɛ mmaa wɔ abadayɛ wɔn nyɔnko baa o hwɛ kwan a wɔde wɔn nam so afɛ kura bɛ wɔn no yɛyɛ adeɛ ma na wɔsan afafo ofrɛw ehuru wɔn nyɔnko baa o hwɛ o deɛ tɔ soɔ ɛdan na wuti mu kura no tumi bɛ na ɔno wɔ a wɔbɛka kyerɛw sɛ ɛdan no yɛba abɛtɔn anaasɛ wuni tumi ɛwɔ dan no so hwɛ menyɛ soɔ sɛ ɔbɛyi ɔno nso tena hɔ din atɛmdidie kɔ so ɛno ne ma duabɔ bi baayɛ a ɛno deɛ yɛ adane but mɛsɛ sɛ gyina pintin wɔ saa dan no agyapadeɛ bi a wɔayɛ biara no sɛ wo sɛ wo dan gya na wɔhwɛ na wodi wo tumi a na Nyankopɔn mmoa wo na fa hwɛ wo ma a meme na ɔyɛ adwen saa wadeɛ no nko ara deɛ ɔmaa me
sɛ wokyɛn a wɔanya wadeɛ because baabi a wokɔɛ no ɛbaa sɛ na ɔbaa bɛrima yɛ so mu ɛne wɔka yie akɔsu a wode wada roma anaa akua anaa somasi makɔgye m'ani so nanso nyɛ mmea sɛbe yɛse kraman ɔkɔ abɔnten ne yɛbɔ ne puu a odwane kɔ ne fie wei deɛ sɛ wɔda so gyina baabi ogyina maame awadeɛ wɔ yɛmfa nkɔ heaven ɛnti mede me ne wɔyɛ adwen 100% sɛ ɛkɔa bi so na mmom wabusua nso ɛkɔa bi so no sɛ wompɛ sɛ sɛbe ɛdeɛ no ɛnti na ɛbi abusua nanso yɛserɛ sɛ adeɛ wɔnyɛ yɛn nko atumi ɛgye sɛ abusua sɔre because obi de hyɛ ɛna wabɛfa no a sɛbi wɔyɛ wo saa na sɛbi nipa yɛmfa nipa asase deɛ meka saa se mama ne yɛnwua no mmarima bi a wɔma wadeɛ yɛ ɔmo yɛ mmaa no sɛ sɛbi nkoasofoɔ nkoatɔfoɔ obi a wɔtumi asisi adan ɛyɛ si bibi wɔ nsɛm ɔbɛyi nkura na wo no kura na ɔpɔn wɔ deɛ wode abɛto no so kura still wo saa hyɛ na ani ɛyɛ a na sɛbi wɔyɛ aboa yɛnwua mmarima no bi te saa adu time a me deɛ katakyɛw ɔbɛyi dwane a wɔdwane abɛtoa sɛ ne decision sɛ wɔnim deɛ ɛbɛba akyire ɛti wɔpɛ sɛ nka wodeɛ ne biribiaa no ne wasted a year wayɛ ne wasted years wode ɛnyɛ wasted years ɔbɛrima no wɔmfa deɛ ɛhyɛ so ɔfa biara na ɔntena ne baabi na ɔnya time fa hwɛ na ne mma na mmom wɔba ha nso deɛ wɔba fie adeɛ wei deɛ yɛhyɛ ne nkuran sɛ ɔma ne nha no ne ɔnkɔdwendwen ne ɔnkɔwu ɛnɛ yi deɛ sɛbe mpɛduasa yɛnim baabi bebree a yɛbɛtumi de wafa na sɛbe abusua ba mu a wɔn abɛka yɛn ho na wɔatumi atena ase ahwɛ wo mma yi na asodua ba na wale yɛmfa nkɔ yɛfɛ mene ne yɛ adwenana mede wase ɔsɔfo brɛm kɛtɛkyɛw meda ase me nso mekyia madam agyewa wɔ wankyi wɔne ne papa teacher ana asantoa wo sister ɔyɛ wo sister wɔnyɛ me sister madam agyewa wɔne ne kunu wode mfa ɔne ne kunu asɛm ne kunya na mekyia wɔ mu nana nka bɔne ɔkyɛ sɛ ɔpɛ sɛ ɔkyerɛkyerɛ mu saa na ɔpɛ sɛ woda bɛkasa mo nana kwamra no ntimi nka wasɛm wɔyɛ wo ha adwen too much kwamra me no da meme aw nkasa yi ɛtu mpɛ sɛ mɛka wasɛm wabɔ adwawa di nkyia no ɛne wɔse wɔ ɛne koraa deɛ ɛnkyia mu na mekyia mu sɛ ɔne ne kunu ne ntimi de ma no to wasɛm ma mayɛ bɔne sɛ so da wodwa ho bododo adai mekɔbɔ ba wokɔbɔ ba di ntimi de ma no to wasɛm a nti wobɔ ba di nana kasa sɛm nana ɔkaeɛ no sɛ memprɛ dɔ medeɛ memeka bia wotame dodo wayɛ me ato ɛdin sɛsɛ yi buko mbankoni ayi ayi te pa maajewa asɛm ba to bo ase kɛtɛkyɛw bɛma anɛ anwummere kesi miwura ahomu yie na awerɛho ne bom no asa so ayɛ mase fem yɛ mmarima yɛatabiri yɛ bɛrima to yɛ kɔɔ ho a madi maa bibi ne kɛ wɔ se sɔfo yɛ serious na yɛ serious paa asɛm ɛda hɔ no ɛyɛ nibere sɛm ɛnyɛ sɛsɛsɛm na medi no ɛhɔ asɛm na metwi bere kakra ɛne ma ne nenam ɔsɛ mmarima no bi pɛ paa ɔmpɛ man too much ɛnyɛ nti ɔna metwi bere na katakyɛw bɛrima ɔn sɛ adwumayɛfoɔ a yɛyɛ adwuma sometimes memfa sogyafoɔ polisifoɔ mediafoɔ ne ada adwumayɛfoɔ no footballers yɛnya transfer o ɛkɔ baabi a katakyɛw na ɔbɛrima na asɔ de ɔba foforɔ so saa na teɛ asɔfoɔ no te saa katakyɛw bebree memfa asɔfoɔ no nwura mu ɔnomno to pasɛ asɔfoɔ nso ka ho yɛnya transfer ɔpɛ na ɔbɛrima no asate ɛhim asɔfoɔ so bɛrima him ahim by heart asɔfoɔ no ɔmo gyina ɔmo so ɔmo ɛwɔ ɔmo kaa papa bi ɛna ɔmo show no asɔfoɔ ni kaa deɛ wɔnya dwaman ada bi ɔmo nkasa ɔmo nya dwaman but more than ɔmo bɔ dwaman no yɛ ɔmo kaa ɛwɔ ɔmo bi die katakyɛw ɔno deɛ ɔde nsa bɔ mu sɛ deɛ ɔkye kɔtɔ no paa na wɔyi ɔmo mbɔ cancer no so na wɔyɛ counseling ɔnana dabi so ɛba sa yɛ mɛma no kɔ akyiri na deɛ ɛmeɛ no sɛ ka papa a waware a sɛbi wɔtwe mpena deɛ anka wokɔ twe mpena wonya wɔ haw bi wɔ mpratwe no mu a anka ɛsaa ba akyi katakyɛw deɛ meka ne sɛ awareɛ sɛ nyɛ ateteɛ ɛne atemdidie yaw ɛne ayɛnsi nkuro bi a wɔne ababa wɔdi a anka wɔkanya awaregyaeɛ sabi problem deɛ obetumi kɔ one day pɛ no akɔhyɛ ne problem na wɔde aba ana yare wei so no
nyame adom enro ho nanso yewe wo mu nti ana maami otwe ne ho sɛ na wotie kesi a menim sɛ wonim ho na mo a mudi akyire a ɛmaba wɔ ne ma mudi akyire a mo fom saa bɛma no ɛbɛma no mo hwɛ die na yade no wɔde spɛne ba wɔdidi so wɔde toa mo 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 de mo ho obi kuna na mudi akyire te sɛ bio ɔkra na ni bo propro so ho momone ɛma bi predodo katachi ɛma bi predodo AC kumuga bi wɔ Lake Road na amama wo kunu mo tese wo sɛ mema fom no sɛ to pa oh then I'm all young as you as a modern one I open pim What the so pem me ma ho open man pem na so for 9 call mo me the camera empim can chop me woman na se wa ha what there be at no ntimi sorry man that's why you nyimo me si opim empim me ka so opim me ti the make that's what the nap na say ka cha cho se de ese de twa camera wo fo I got a chance century yeah but oh anya de bia na twa aye nyimo se ne wo hene abelwatia ene de bia opese fie ha dwode ene de bia twa ah wo de bia twa ma hu kata chao okay obaye tie mi a e wo hwadeyem aha nti oba na America no kata chao me ma fom no seto pa ena mo tese wo ni ase ne kum no na obo he na be me wo be from afa o to ye na che open resource obe so hunu se time we na wakote bra oni de hia ya firi no wa hunu se we ye firi ndi we be fra de bajo we asa na mbi so ma abu fu bajo ye na che na ye na che kata chao ka sembi ebra ne o radio no so no se oni panyini na onhwe ne daachi de abi obekwa akoto unyini mu on se papa yi wasore ne men so wa okono okoro nim saa onim se kata chao onye mreda ana onim se won woda eti ohia koso ya pa ohia fo wa pa and what is spending saa because of ahoche kakra wo nti ana ekobasa na de yamia ne se okase bi se mesifia ma wo eti se yade aba fa o sa kase wudi ankoye anu odene se o kasa asem se mesifia ma nti yade aba fa na yare ana odi je oba wenye bibia mo ase agya bo ne kro no oba wotiska ye ne ho ade wantimi anyi na gya pade a wosi dan ma no enti won fa yade so nka ho bedi papa no ho yawo na minim se mne papa bia no ye bebo ni din na ye hu ni sire ni boble titie because me ko banya ni tie se ye se ho no kromu ho no ahwe ni asema ba so fon sresre asema da paso ye nya sire asema kata choy kama no ya pesi gos ho no baby aha kama no ya kata choy ai sofo kan kata choy se nye no ma bi pa de a kata choy kata choy ke no ya pa bibia wo no mre wan wi anu be pa bato de bibia wo asko fo ma nyina kata choy de ma wo mu asko fo ma nyina ne gos ma kata choy ebre nti mi fa mo nya gos o hene ma no ne pa ba yan ke nko shisha kromo pani no kromo na yani enso kala chow me dase ya chia ye nua atabo ache o kuko masuna for cooperative credit union ho no ye adwuma mo no se odase ne ofutuo ya wo de ama oba no me nua be ma no nti no otie ye brebia one ne yire ne ma ne nyina ye chia wo no ana kura me hia nua be ma bi yo mati kala chow na me raho adabia wo kasa esema kasa dodo ma mo kasa dodo na nka yan kasa nka yenye de sometimes mo kwa abonte na oyire kan wa asem a eye o mo se oba no onko a wunya betem ukohwa ahoma a enkofo no ene kosi wusen ni pattern ho ase a wo mpe asem wo hwe no mpe nipa enipa ene pe ne ho asem sa waje wani so na we kora na katachaw asem bi wo ho a ye bo oba ne ma ne ho ban na so ya hafo potem ho
go so kukuo mem ene enkura atwitwa ho ahia Gambia ene saa emrono no so ho no ehwo baabi woye police officer but ye money din ne ehwo no odi ne dwuma na ema na nsen omo enamo ana wonom edi wonom yem kwomom mpe brebi embre na wonom enni wonom breso aba na wonom se omo bedidi enkofo nom ekununum sika no monya krado na ye cheba omo cheba ye kan ya na obi fise bia ye di agro ene covid-19 ba ye ene yale nkakra na yi ba ye ntino yakata saa yade no so but ekoso HIV AIDS ekoso minua be wadi amia na oba warefo ade a na ya ne se be ma efri wachi akwa abonten akwa ya ne ho basa asa bafie obi wo kro oba ide ya wo kan wo se ode oba ne bafie a woni ne tim to the extent say oni ni run in matrimonial room e ko done in matrimonial bed so what a disrespect omu oba no onfa na nya hwe watimi akofa oba ne yonko ba wa ankwasa wo yire ya wa wati sika abo ne ho ka edna ba betena wo fie da bia da katache oka na asem bi wo se ma ye ne wo mu pie no ana mema ne wo mu pie no enye wonom na ya na omo wade wo mu we se no wo hu wa ankasa wo de na asisi enseniye di ede na compare other women and I say other ladies are wonu ma call out to pain and na wo hu say we say ni wo ba obetimi aboa ata wachi akonua sanyina mu e wo abrabom na adna betena wo fie e die ben e na kote ba yira homemu ama na amokese e die na si seche jama sintia ama tumpa wana wakwa kwaji wani so di bia ba besan wo bei ne ma ne say ye kasa ya mama yenka e ba ye ya wo kan ya be ma nantie okofa ye Asem Mpe Nipa ye se adabomofo pa bobo dwuma ne se pa bobo ne boye me pa cho hwan ne boye wo se yi ya oka se achechede ebutu enwura ase anoma eye de da oka se adabomofo aba no enti wonye din na ni su na wo su no de Asem beba anoma entie enti wo su ye na Samuel Usu na chokwade olekajman so abobisa yo osu ya na abomofo ball no na obeto form ohwehwe no ne nsa ko ka achechede enso ka ho enti na futu ode ma anoma na tampe homa yo ode ma menka ma asem efutu a ayi omono mani abere ene menjejeme efutu a wode ma anoma na wentie no okoka beka no enti ma ewom naturally say yakasa ye de ma kasa etoto mema de ho a ketache okra be di madanse say ma kasa bebre mema was 7,000 words a day ma was 31,000 words a day me pa cho me dase na kasa na ya ye kan so no edi say ye kasa if you say oba wo hwe no obeka ne mansem obeka ni nuanom so obeka ni kunu won so obeka ne nsenom nsem ansa na nabusuafo na dwuma mu nsem enti woka that ensem na do so sa na wodika be ma watam be ma to kon ho kese wo ya aban adwuma wo hye uniform e ma ntonyom mfrew e na wode wo ba wo yonko ba wo yiri fie ama wo ne na ba beda wo nani so ama oba na sa be boni dua ma na ensem na bi aka na bi wo hwa ya yempese be bie ni nyina so wasa ama oba na boni dua kora ma bi anya no ne ho ato no wasa ama na boni dua bi dan ho asa ma ne makora mpo no so a won sante wani hwe wo no o sorry a ketachaw mine no ye police officer yan kansi so dofsufo no mo ye police fo wo mo fa bi na ya na eye sa adwuma no na se wo hwe wo ba ana se wo bi awade mu nsam nkoya wonom na ya ye dikosi wonom so I always say who watches the watchman wonom a ye de yensem koma wonom no wonom so hwan na ka wonom nsem okoka ya say radio station and TV station who told you say obi ni kwan say okasa and now waka obi asaba radio station and I say TV station we have every right na me new police no enese bi wonu mama na bafua ma to extent say obi a wonim emunim de enkosi ase nyina yasesa wonu nyina afra e da bi won so wonim pan so no wabu na ni aguso papa watena police ni ma che me matena go so pen e wada me call secondary school for my secretary e wada me call school be ma na ye kan wo emmemu ni kukuo mo portable minim ne pa
na sɛ woyɛ wɔɛsɛ nyinaa na wasa akɔ bet obi di sɛ bi nsɛm a ɛnyɛ nsɛm fla na wakɔ akɔtwe bet de bono yɛkɔkye wɔ bi sɛ wayɛ bɔne sɛ wɔnyɛ bɔne ne yɛ papa na som left and right all because say yɛhyɛ uniform no meka cheka de chobra na so a ɛwɔ se yɛkɔfa adwadie ho nsɛm kakraba na meka ɛmɛma na mo se yɛtumofo a muntie etufo no wantia wokɔ antie agye na ɔbɛ yi nso no awade no wɔ free mu a wɔno a na bɛbɔ obenya ne peace of mind gɛrɛ kyɛ sɛ meti we na wokɔ abɔte meka na wantie no wakɔfa yade aba obi wɔ hɔ a bɛma bi waba se no krankɔ bɛpa na yire ne kyɛw ahanta gye no ɔde ne ho bɔ ne ho safohene all because me nim ɔbɛ adwuma a wɔyɛ ɔno na hwɛ ɔbaa no hwɛ ne manti yɛsrɛ mɛma no yɛtumfo bia yɛ amuntie na mokɔfa ba yɛ nyinaa no ɛyɛ na ɛka yɛn obi ne kodi ne mako enso obi ɛna ɛbɛwu huhu na no bɛhyehye na mena wu huhu ɔbɛ wɔgya wade a wɔngyae ɔnkɔnkɔ tena ne baabi yade ne deɛ mo ma ne ha no ɛnɛ ndruaba ɛna nyame adom nso no counselors ɔno akasa ɔnyɛ ne ho counselor ɔnkyekye ne ho werɛ ɔmfa ne ma no ɛnyɛ n'ani daa soɔ ɔntwa n'ani hwɛ sɛ mekɔ no madurawu mekɔyɛ sɛ de deɛ ɛmfa fasodeɛ bia mmerɛ no ne nkwa ɛwɔ nyankopɔn nsɛm ɔni right bia so ɔbɛgye ne nkwa afiri ne nsɛm nti no ɔmmɔ ne ho so no ɔnhyɛ ne ho deɛ adwuma bi a wɔyɛ no bɛrima ne deɛ wɔ so ɔbɛsum no kwan pa so deɛ sɛ fata no wɔ agyapadeɛ no mu bia no ɔmfa mmerɛ no ɔnkɔdwere ne ho na wɔntena sɛ nhwɛ ne makɛdɛkyɛw ma memfa nsi aseɛ no mabrɛ ɛna wase abusuafo a mo ahyia moma yɛnkɔ computer so adwadie mmra yɛkɔba nsɛm bi wɔ hɔ a ebi susu ho Hey, sawa, edi enso ne gu fridge mu. Ofa, nya ne abaso ye bia. Sesa no kura. Na mu yusu kangen alkaline water. Ye gu fridge mu de acid wom pa. Aha, ofa be ye no kure. Sanse nsu ye no mu ayare saa me ne nkwadai. Se ka se nsu ye nkwa. Na no ne kangen alkaline water. Eye nsu a acid bi ye ni mu. Na fi bi ya so ni mu. Madafo doctor bi na ka kire me. Na ye no kure. Me pese obi so hwe. No wasesa ni nsu a wonom no kangen alkaline water. Na oba hunu no kura make no pa kagina kalan water no adwuma kese ba ko ye ne se enane enwa woni paduan mu enti se wo sa cholesterol ana pressure yade na no kagina kalan water eboa ma ne contempa enti na manfo to no sa no na de obi abanum su a ope kagin akalan water sa wo pandodo atu a fatafo new road udura ba wa rutu nkwanta no so amane okwo anim kakra bi a wonsa nifa so frɛ number no wachira wo kwan 0241 449191 ana 0507 379474. Mafuya meya. You see hepatitis. Me to ase. Me siremu. Ase why bi na ekiki me. Emuya meya. Sciatica. Any bone fracture no. You do Power Specialist Herbal Hospital. Dr. Kosia Dua ya betrete. Sciatica. Entini. Any bone fracture. Nompemu yare. Power Specialist Herbal Hospital. Ebe show me one. Entemukura. One must specialize wasa area ropa. Yare ba konso ne saye omombre pa hepatitis B, stroke, diabetes. Akumamu yare ahoro, typhoid, awo, dunsomu yare. Ni nyina Power Specialist Herbal Hospital. Koko, wadi abef mfidie be hwehwe mu yie. Ansa na wadi omu nduro na nanam no akam. Accra, Kwabenya, ACP Road. Wasi Power Bus Stop wo ho a. Kumase, Ofeyiase, wani Josbro, filling station de hwe no mum. Ena takra de so Anaji Estates, Customs Road. Ghana ha ba bi obia wo bia mfre 0244 54 44 22 and 0200 38 38 31. Power Specialist Herbal Hospital. Hepatitis B, ayaresa fi ankasa. One eagle to celebrate? For sure. This one is on me. The Eagle Countess Cash promo is solid, eh? Let's celebrate our roots and get rewarded. You see, proper promo. Just buy one bottle of Eagle Lager. Check under the counters. And stand the chance to win one Ghana cedi on the spot. Every time. Nice. Check a countess, no? Quick. The Eagle Countess Cash promo is here to celebrate you. Brewed with top quality Ghanaian cassava for a firm, assuring taste. Buy a bottle of Eagle Lager or Eagle Extra Stout. Check a countess, no? And you could win one Ghana cedi instantly. Buy Eagle Lager or Eagle Extra Stout today and be rewarded. You've earned it. Drink responsibly. Not for sale to persons under 18 years of age. Not recommended for pregnant women. This advert is FDA approved. Okay. Abaga for Madaroma, Moakasa. Na Adibi was a Sasawi now Pesawa, a safe for so more. There was Santia. Now so him one, let's say. Anya hwe kura bi kura ne wona asante ha na se be ma ofo oba no wa yare a
wo be ma na hwe ne yade untimi nsum oba no yade kora enye wo na wo de ma no muntie ne yie pa yade a enya wo na wo de ma no oba na nya kuma yade ana whatever wanya pressure yade ana say diabetes ana bibia sa wo na sesa wo hwe no enti be ma no me pese wo te ase se sanse hunu na wo te wo no ma okeka no onsu nyansa pa no hunu se oba no yade na wo de ato no so no wo kosoro ba fom yesa busua ka ye no nko ade ya yesa kana busua enti wo hunu se eye na sede se wo na ese wo hwe oba yade ansa na wontimi wara oba ye odo oba na koma busua se busua ye ju obi ade ni ye nyense no meje oba ifiri mu nsem wo te ase ya yare bia ni hui me de mo ade abremo that's all afi yenhwe baby foforo se omona samoa na no me de yafutu sem se bible se emire di awie no nipa be ye ne denfo na aba obey eto da bia nka ba panyini te sewo ababa we kura no chese wo ya wono ba nanka be maisi yeni machi me yenkofia ponkwa bodam a ni wura ne modam ba panyina na dwene ya dwuma pa ya wo feria de feria wo nani so no obaka se wo da bi mensa me oba basiriwa mitimi ni wachi nkofa wo yire nim enkonko wura da mu sa adan mentoto me ho asesa na mekona ababa wo fa bilibili pie a na mekama asem sei Emma Mpe Nipa bi asabi aku enya ado omo adi ebra adi ebra ma asabi kay engineer ke baka se abion omo ne nim kay engineer so still ayo mo da no ma na betumi aka ma me okay enti mesremeka senti oba di a wadi wo bre nyina chi ayi 1 minute bi atafiri bi ho ayese enti mame enye yie mame enye yie emerafo bi ho yo mo dedodo bible say ensira ni nipa ofere ade na omo woni nipa bi ko hia yonkuo mu abusua mu adwuma mu na se won fere ade a wo bre sadwena anya dwuma nipa dua no bre sana mpesa meka maami na dwene wanfa anya dwuma yi efisa at your age na wankasa obai ekunu okotare ho na obakra na wasan kofie ho wane wo ekofie ho no mo adan na ese okofa oba wo yanim ekowura be ma dem mu nipa bi su ba nye na momye ka no kore pa na minim se mami wawo ma enkwara no omo hwe abrabo so yie pa no mko se mami dia enye hwe omo na samo acha kadumi ya ye kan ya kiri ebeduru biribi kura no na oba bi se wo hwe nipa dua so yie pa na ne konkora no oba ni chire ye no ene ma ne konya esia wode ho ntansane abasa sa ba ma jimifo ya ono so kura na ni nwu asem nanka asem we sei ka wokura asabi aku enya ado an ka wofro yiri dem se kuya wadaroma facheme na minim se biribi se beba enti wo de to boase na matete se ho aduro ho enti me no mienu ye behwe ho yade oba no baja na chiridie na ya hwe ma adwene we bi ni wutirim to this nonsense kase bia bedi anko ne oje wa na duro onye ni wu be ma na agimi kata chode bia won kasa ase mo se obema o ware no nko ni kuro mu a ye mfa nkohwe na yire so ya fan kwosua na eso se ba me se na yire na ma ne nko onim ba bia de krom ka agina wanye ni nyina na de kwakwahye se bedianko na se wa na duro ba ma na bedianko na otete ba wa hu se wakeka oba ya anum ahu se nanka oba bia me mani ya ni tuatua bi ya wono aba na wade ase na ho so aba ho bi omra samoyi se ba ma 1% ya ba ma ni jimi ye 60% we jimi for papa se sa wo kai se wo ma bema we say bema won fere ade oba won fere ade oba de bema no omo fere hwe ma me panyine no ya se na ni so adwe ani wo ni na ni so woni sa ni paris ya te se wo bre tugu ani wo ade ani wo bi na ni so nanka ba panyine we say wo kwa ababa wa ekuru ho na ohunu kura kenu aso atwe ho wa me mpadim guase ba bia madure mi nsa so
na pese obi betie manim na me ma betie se mako obi homa ye twamada pa na bibia de sa on se kwa fa na ni ni fiama ono kola wakache wapa ne chew se yes so ye over 50 years kra na woda so fom be ma na de ye no oba na ya se me ma ka ma wo mafie ai abroche he na opeso ye nanka mami oja de wanyanya nanka okọ on se be na oja na okokora wo nti so be ma ne ya de ma ne kra na oba enhwe to a ebe na ka won so nsem na ye be se katechehwe ye be se enwan ma police fo ni binom ebi ye adwuma pa your police fo bu a wo frɛ na no aba anaso no wakasa kama ye obi so won so ata na ehwe omo ne omo adwuma na omo ye no chese wo frɛ ne kra na won chese on person no be kasa na dwene eno aye ahene makokɔbe hene madamfo ona o kan asem sebe o hena wa anya ne ntoto yie na ebo ne di radio so o hene sebe na dwene anya adwuma yie na yebo ne di radio so no kre ana so hene de yebo odi ana yebo aba so o hene yebo aba so ne ka na ma wa ye nya na chese wo ye stubborn ebi kura frɛ wo no wa mpɛ sɛ obeba na we sa nsɛm yi a wo kura wo totoma chief producer sɛ me de esa ye me yira enye news yi na process no kasa ne ma sesa na nka process ni bu ne yire kwase a ka commander wo station ho no na wo be ko garoom adai ho ka ne ye rewuti ne won so yo de wo mu ni say apostle for mpanifo no so from nancy from ye ko me pese me bodi ye ko case bi ba ne ye ko police pani no ho ne say wa ka che na kwala nsa asem no fa nko court onim de enti asem no eda so ho abra police pani na ma commander say asem we mu fa nko court na nso akwala na je waje ne kwa waje asadete tafre o ma samwei me say tafre na wo wi asem amono me no kasa hye ne ma bi nso ma ka kire wo say so man panyi bi so obebuga na ma yi ya wan change na police this wo de wa police for ba so ahu no wa ya police for akurade a police for that day ya omudi government ba ko hwamo no eno ana ade be ya djuma na se be ya Ghana yi ajaba kwaku enti de me kan se me no me ntini me biase hwe tafre no wo ho no omna samwa ha Ghana o tafre na tafre na ma docket yira court a tafre ba ya ni hu ne tafre ba ya ena ya hunu docket no na katacho ye ka ye 21st century Ghana ene computer ya timi ma wiase nyina ye ketekete ene ubeko office bi docket ayira abra computer omuna samwa o ha hu Ghana urade nyagopo swati wo ko na yi to ho pam ya se cobra a ubeko wo down ho ana ihunu ye wa hu me say tap na omuna yi se ntisi ya ne ye de wo se ya sum nyame ana ni ba bia ko enti yatim apresifo bi ya elders o bebre e wo various churches ya wo police church master so dru police church no mu preach wo central police station wa kasa be sakra wadwen asofo ewu mu no refi one police man be on social media on there anytime bia no o preach madam for a champon chief inspector champon wo central me mo wadwo nyumri so yeah ono so obonyom atwe akra merade yeah ebi ya adwuma ho abrose for de bi ya adwuma pa na ya na ha so kra so for what number police ni bonyom twe akra yi wo so kra wati mi abonyom o da me chese nyum wati mi amobi okay ya kwa no no bi kasa o se spitre o kan stupid o se spitre o se kwase asa na ye kan no o se nyabufu o se tobo ase na kan yi o se spit okay eno na voice nya ene se ya to mi entie Discord. Adai. Discord. Ai munum no ade ne bo Discord. Si di na nya so atwitwi. Bema. De wo to no ani ana se obesa to. Onyami ni dono na. Waye yesa o. Onyami ni dono na. Waye yesa. Jato. Mesi enyawo, enyawa. Enyame, mesoso enyame.
Ayo nyami ni dono na. Discord room. Onyami ni dono na. Kata chawada room. Oh, Makasa. Okay. Masama. When him. Enyanyi yipa. Enyanyi Discord room. Say the see the swatch. Why are they telling me? What they jam? What time say? Mental. Me just a Discord room. Oh, another yes and right. Say Discord room to Cobra. And I when yes yo I was for mama when I ban say for friend mama enko enti maame no de sasma maame be kan ete say wogu nanimu ase papa wa wogu no manimu ase wogu na busua nimu ase sebe tete no oba bi sebe wo wi abere wa chiri nchene na se abere wa hunu anu wagya yegu boko sa na enim no ye beto mpanimfoi se obi ko obi kunu ho kora na eto ya da ho pe na wagya ya to honom so na we die na die wa hunu no kora ukura si twema mentwe ne one wo twe e de kora so ase de sei eno ase kora ene sei be ma ni nwu ade oba na ni nwu ade to the extent say esi de ne ho agye mu santan mo se chichire twan ye ginam Jimmy Ben. I brought here Casano. Okasa kama pa na oba no ye sade ye ne katacha wo bo ho no. Ma hu so bo ho. Oba no so ye ka oba ma na sema. Oba no so ni abadaye. Akwa mami otwesa nka anya oba se bebe ye wunya ketwa. Eti de akoso ni ade wo poto makose oba je so ese ma wa. Mama no is the whole one who akoso the whole blunder. Katacha me di bi be bo mama ne but ewi ase wo ne katacha. Wo de mama nka asem ba ko. Uya na we. Wotena ho. Eye aye do se kan bedwa nanka ani sei se wonim se wo oye oyira entena tena ho ne ma bi wo ho a entena tena ho enye gie animu da bi katacho wo ba wadefo a meti me fie e mo mo dia bibi o ha so ke be ma atimi be ma wona ne ti o wanye se wo wade oba onye wakoa na oba bi o ha wonti mi fo ba mancha wo katacho e ma ne bi wo ho a wo mo wa mmere dodo me kan se kosole ya akoko ni wo ukunu so but eniema bi wo ho so a sinipi na Kenya ho ka kire ukunu ni se bi ade we ya wo ye de emua yen na mempene mani sifia ha mempene na ho se eja ya bo a kokofo oba mi nsi ukwan wo ayi bia ho obetimi akwa abonten ba sa wo kofo oba ede na betra fia me ni wutie mu abetwa mani so de na rua ya bedroom akwa da ya bed so ya mpa so ensi eni kwa se ma ni bi wo ho so ne ma so e na ade no so se bia wade enfa nkwa heaven se wo hwade na ode ya wo no etetew wakoma ete se to the sense wo kofa eduro anomawu wa nwene wo ma se nya wo ma na bia nyame ka wakoma e ma wo gyae a e na ka wo ya wo ma no wo tiase kurampo no e na be ma no hwe wo mu se wo so won tata de kula ba wo no ye de be ma no wura wo dem kura se se ya ultimate point the single shirt and answer single trouser bia obeka so no na toma akwada na na se wo discount no eti e ma no so mu kenya wo mo ho ye nim se ye sha ase a obeka so ba no e na wo mu ade oba be ma beka so ba no wo mu ade but answer ade bi wo ho wo ba no e na wo se wo sinkete na wo gina wo na so ese be ma no sa ade na ekoso no mempene ma na enkoso sa wo hwe na so wo de yaw na sa wo ntimi antempa na ababa wa twene ne ho ntamu a menji ndi sanka ya de ya asan nke be sa no be ma ndi oba na e ba no hu ye no wonim sa ade no o te wakoma oba no fa e bia amamla no asante amamla ne ye traditional makwan se be ma betimi awade foforo ka apart from say ye problem no fa kwa bontin no nya se wo de na ba fie na wale fio obi ala kan kiro wan kasa wan hwehwe yese wo fifi ani a wo hu nsamai wa nkwan kopa hu be ma na timi asinebo e de wo ba na ba fie na wote ho eti aman wode fo ne yesre wonom okunu wade wa wanya wafena na sa wonya afena ma nti no ade bi wo ho na wo ya sinkete ni nyina ne sa wo ya adwuma nso because da bia ne de ni to mema no so mo nyame ya do enso kura na asa bia nchene kura na abekekere na wo de aso akwansi bia beba no eya wa wo de abema ne ni ho a you can depend on yourself ni nya sabri bia de ni to mema no so no ena ya no mu take advantage na bi wa sem bia ensem frakra na okay abrowatia wakasa wa hit points okay abusafo ensuo bi ya fa ne kanjen no ensuo bi a ya fa ne kanjen no sese de kumasefo hunu asantema ya hunu na no me de bi ko gya se ye mfa mama me bi
na maame bi ton aduan na se maame no ba fam obi akwa munyi bi mamento nsuo ni Mmrantehene nsuo no obon dawuro ni kanjen no se de obi ahunu kanjen alkaline water the best water se wo didi wie na wo pensuo anomwa sa wo yare ana wo nyare no nom kanjen alkaline water na ntwibu asia ko abeso bebi ekro na nsuo epira nsuo no se ye yare wa ya hawo ya benedie nyina ensu bonne enkase nsuo no ya package go tuam ya de agudie mu wakwa be catch drink kanjen alkaline water na wampira ya de bi wo hodo ma okra hunu ba bi free bae se nsuo yi acidic water en wanom nipa wosa osa ya de ukwaje do na anom ado no wi a na wanom acid nsuo de aguso watu petetu master kangen kangen alkaline water ena me catch wo master hwa seeing is believing omo ye experiment ni ma me hunu ye no PhD bi kura me wo bi wo me office wonom say yire so a ensu amenom no me test na nya mahura to atwene baabi me kom baabi sese dia akiri wonkom na aba so kangen alkaline water eno ne woso ne di dwuma pa a doctor for we sika Dr. Otto Webeck was so ni pa yare pa na odidi no no kanjena ye cholesterol anase ye pressure yade ne contempa since woda so nom acidic water no ye maduane no a wodi dware ye wodi si niema ye ene kura de si niema mfire huru papa ehu pa na dia wo benom de masa don't kill yourself menye mistake pa bebre wuwe nsuo suboni ne kum wo me na meka kire wo bomodra na kobre brema UGC aba route ha wo mane wuramu a efi wonche ha wonsarifa nsuo no ta ho seko na manfo je amanfo mo wo container ne stores ne kios ne ade no hey omo je pa bia pe bia toton number no 0241 449191 0241 449191 me yebo afarikete chobe ma me se me num sufu biu nyame fa cheme de nyame num ye no me num sufu biu wait my me day yeah abuja for mama yenko doctor koso edu ya ho doctor koso edu ya bebe si okon apremu anu bidum ya santo anu no be ka kire wo say hepatitis B no wo boa kwasi broni so nru de say hepatitis B nyina hwe no wo say there's a woman in Ghana in Ashanti region Kumasi Lake Road. She's called Dr. Akosue Druya. And read this hepatitis B all over the world, you know. Already the best. Intimate friend say Omre Dubai. No media award, a honey yibu jano. Mamma Kokoya award no buy. Yeah. And they beat me a serenji kakabalubi. I was therefore, yes, Remo. Power specialist about hospital, war Lake Road, Fiase, when they just broke filling station, leave any mono. Sir, when you hepatitis B, no be say, come here, your idea, what? Eh, Oba, Taco Coco Channel, Taco Kuninkus, your course, or them are bompa yeman pa. You know the best. Anya nonkwa oni panka semu yare nemu yare ahodo junso mu yare ahodo chese obi an ka semu abu pen ana osa ne henia kidney problem bia brebum problem bia doctor Akosue Druya champion lady no kai obi nkoho emfa ne yade nsan kwa medical akase Kumasi branch no fi Yas Lake Road one Jasbro filling station in Ifenimu and Cranso branch no kwa Benya Pokuase ACP main road no so Takurade Anaji Estate
wɔne Anaji MA Primary School no ene di hwɛ no mo mesrɛ na duro Herbert ne de egudwa so kopɛ binom Herbert ne de ya na nka mpɛsɛ bi gu nkwa mu kura na mpɛsɛ bi gu nkwai ana siw bi abeye bia nka Herbert no na nso mo se yenye ne santi jirika jiri ya mama duro ejetuato obi di dwuma me amoamo adua ya heba amala mese no no so di dwuma malaria bia be bodily pains cough care be ma wagya na adua ya heba tonic be mu di brutal no wa ye kese abo we de mantentem number no 0244544422 0244544422 WhatsApp afre 0555797878 afei mama yenkope vi adult education penifo na ye no mun nkita ho wono de wonton aduro bia wonye difo no akon ho mpaibo wono de wose wa ukosuku ache na wo wire free ne awusua ye no obrofo no pronunciations ne nye grammar no nye sa wo twade kura spelling ni nyina awie wa che nyawa wo suku ache akonhoma bone ne ma no menipa wire fifiri ne ma wo se bra na won kire obrofo kan de wo teacher current mi an school no wo kire wo kan national anthem no obeche ho national anthem national anthem na yeto no wo nya wo ko mbe na da wo kire nyum me che no so ya brofo minister bi antiman kan yo me da so obeche ni nyina abusafo say twi so na pa obeche o de kenkan ne twere brofo na pa obetimi atwere atumi akenkai uduru ba bi a ye wi sa brofo obewi se bi kama wona wako bi na dia dance trodo say V Adult Education Center no enyagodo bomodra na koho abrepo Methodist Primary School wa eno muhie no achi say moye group be 2 moye group be 10 ana say 5 6 na say mo pese o mekire mo ade a obombo na kire wo wonko akora wo se wo mra wo hall e mekire wo ade a obombo na kire wo do obeba na wa bekire bibia ma director no doma chede nyankopɔ de ama no aka 3 days mo wu kura obekire wo ade am wo hunu ansa na wawu wokɔ asama do wa na wakɔka brofo na gu ho na ayefe sɛ medical kan abre Methodist Primary School ho no a afei ba bia ohia sɛ wo mra bia frɛ number we 0245 69 08 34 0245 69 08 34 and 0508 109773. Okay, I was for Mama Yanko and Tentem. Ya kwa humana so na yahwe nia yen sabe kan wona yen sabe kan wona yen wona din komo. Okay. Okay, hello. Wow. Hello. Yeah. But good evening. Good evening, boss. But your friend goes with the Casafri and ya, Namiani. But your mamma, Mukano was MCCano. Mukaitano say, Nyakupo, or man so. Mr. Moa, match me up Baho or Tinanama Abbey sign. You will be our bet to me out as Saniarian, a best son complete at the Oko hospital or them almost because of our Wale and Nikunedi and man. Mr. Moa met me about. Yeah. Met me about what Tinano Papa. Batomati. Ya to nsafro se o chano pa bra hia papa masa. Batomati me be sign amao akatro so nyankupo be yama. Ya no be sa bra o ko. O tina be bo no pa 9 ni alande wo hade ye twe why? Batomati me papa. Me so me da wase bibi te sa ni hia pa. Hello. The great man 88. Yeah. Great Nana. Yeah. Buku ba kuna ite power so what to say. Omo ho Wa mi tia wa ni. Yo. Kada tell. Yeah. So mami we wa hu.
say who ko baby na we see abon sama na we say who ko bon sama we see asa ma me ya fine hey I didn't know said ya ma me no panyo so mo ha mo ya bodata enti wo pa to ko ja pa ke to we ku insa ya ma oh now Bema so kwado to tipon ko to Bema ye ka wo say e die na ana me diwe na ye kwado to tipon ko to me Bema ma me I don't know how we are with that to Mmrantehene wo bro wa he ma fara ko ma ko ma me no na kwa ko so me nyama su mun tai ana na ma do for na so mo ha ko that enti wa wo ya ba wo ti ne kurinta ya ma wo kada to ma fence ya say ya ma men chen ma me ama wo gafo one oboyo mu tie o wai wan ka be dai okay wo no be ju kuru say an ka be dai oh kada cha no re so mi da na ma no yo me da se me da na because one pan pa so ne nan ko ndi mi ampem brebra ma ne ma amedase mesmedase yeah ana sasa da se kura wani nya de bia hello yeah hani beme be wara yiri suro asum fraketa tia mo akwata no katachio bema abo bema din oni presenters ne dia obuo una oda ne abofeko una nkonfo sia do zaade me da se baby abeko bia ediwachi me da se pa ayo na bo wan asante be kwai asan so se yase assembly man na me ka sai yo yanko ana bo ba ko peme tia mi krom meduma adanse meduma fo ni ane se yase asan so yase fo nova e de ye kanu ni se an ni ate mpeni ni mana se mpeni ma bi ni da se de bia mo kanu no ni se so mfa de e bia ba ho de o di e beto yi e mom de me na ha me ya me se amano se ono ko bi kunu dia na ene de ofa obi zo ko ne dia hu dia enye ne de ro wu se about go te kinu no wo ba de ke ba fra na o nto mu kunu ho no nya se go fo kunu ho ko no e ko mo e mo nya so ko so ofa ko se so ni dia ba ya na pa te boko na o ko ma te de ko roma na so ko ezie e se fata adi asa so ne ko mu ka nya me sama okay mo be fata Mosmeda se pa hello. Hello. Yeah. Good evening. Good evening, master. Friend James Kojokogu. Okay, sir. Free. Aye. Me ka free emena. Yo young kwai. Ma se mo na mbasro basu. O so pa. Ni America ni na no se ne de onyanko pon be fa ne yare. Na nemu no hello mitio ye be ma na ye na wa nyeni umu yere kwa bia ne paso die ene die oso die ni die ma wo yere na be ma no nya zo bompa e pa na nyango pode ne mfum zo chano na da wa se pa na paso die umu yere kwa bia ne pa die oso ri me da se krama muhwe no borga dwumdie yo bye bye ya da wa se hello yeah o israel so na be ma ne die do ne die na me na o twe no so the plan said my sister no mr the bambo hunya I have a better not any this hunya pa you number radio so to ja you know and so I'm no sure so mano me da wa se pa okay abusuafo ye de afrefo no besia na ya bonu matofa na fe ya pagya yimu emum so obayi ko na bemme de ne mo were kura apre no a ane ye beto me sa se pa ha obedem ye be se nwan simfo o ma wade no sa de wi sebe o untim fa nya santini eba e wo kwan bi so ye be sere wo bibi se ba o muntu ana mo no mo nsori ne tuo enya giginafo a ena na eto
abase no wo se be ma na esemu na oban so esemu ni yese eduru me bia wo kwa ni asan pam no omo na busia no kra yeso omo aye bia be ma no na ntena enti no still yese no se omo kra na sabe ade na ye omo hu se obi afre nipa no frɛ no wo se oba oni aba besensan ayi wa ha na oba onye obi a on obi onam abontenye ne bibia na maame yo enti eduru me bi ho na busuafo no so mo sorry because me no masesa enti ne papa ye wo ne ende on fa won ko ba bia se ye hwe ya de wade ne ye de onu ni nkomo mo ko ye test na aja kum se oche no mo de ne to adu skura na minim doctor ne na okay wa mama mani aja kum se da uma yo aja kum se illegal so ye HIV positive so a what the best side enti ebetimi ache no so ama na ye me da wase adamma se hwa mechia me nua ba ye bo atwa wone ne kunu honorable former honorable Mr. Boache o papa yie no mente da mo beye enti be ma we sei sebe jidate ne fa mana me pepa chopi se me nya kwa ya mayi no asebe wone me blame pa afei moma menko mesiria kola baako na me wo otek ye freno ye boa krofrom ye boa no wo frɛ me papa ye nyenkwada wa free mu bra no wo frɛ me no young guy no wo be 30 years sisi wo at 52 ye nyenkwada Mmrantehene ye nyenkwada Asem Nipa no kan ye nyenkwada oh be ma ye boa kafra na ni adin yie wo ye electoral area coordinator Mensia North MPP coordinator electoral area Mensia North electoral area me yura honne papa ne me hunne yire no ne yire taba me hopa me hun me yire no me yura ho papa oba ampofoa Lisbeth Usu ampofoa oh wo jama mensa woni nkwara ne nyina me mamo yakopa wato nsafre Sompa 93.1 FM my phone titi pa ye Asem Mpe Nipa my phone asa yakoboa no menim ofradwongu kurom ho kasem 24 ya bosmi 24 okay mate e ba beboa oh ye boa nyankopon fa wo kransi pa abusafo ya pon wonua ne kofie mesi ha tia mu pi ye be kwa akoda nipa ye dwuma opon nyankopon pa wo trambo san te nka e wo Sompa 93.1 na PK de ye je na chiri ono de ukuri mu gina mu kosi kina no pa wo hunu ya o man hena na adwuma asi na wa okunu ye nsonjin no ye night ya enso ha adwene o ha adwene papa bet my night adwuma be 21 years ni night oh masmaya night the beer night me call long time